Mary. Ɛte sɛn yɛ ano amoa no so ate abaa fɛfɛ ne ho fɛ sɛ mewɔ Bible mewɔ Quran bodu yɛ bifo kosua ne snap deɛ na apɛ. My lady mpakyɛ mpɛ kosua ne snap. Ɛmmɔ yee abaa fɛfɛ wohu yɛ sɛ w'anim oduro bɛn mmɔ biara gyegye wo agyegye ne bi ase no a yɛaba no biara so ɔbɛha wo a so fa kɔ fa kɔ anuasa so. Ɛno yɛ deɛ wogye di. Me mekɔ baasere nti mede baaboro so kura kosua a mentumi mebɔ nto fam. Bɔɔdin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Mary Agati. Mary Agati. Mekura snap mekura kosua. Mekuta snap mekuta kosua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokura turodoo. Nokura turodoo. Menni ntorɔ. Menni ntorɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda nananom. Mary. My lady. Ɛdeɛ na wode abɛdaa wo maame ɔbaa fɛfɛ. My lady. Sii onua baa wofiri wo ne ne firi kuro baako. My lady, mepaakyɛw mete Agric Nzema. Na mehyia aman bi yɛfrɛ no Samuel Adade Frimpong. Okay. Ɛna ɛɛ ɛkwan afa so hyia me sɛ me mpaboa teeɛ ɛna ɔno no rɔ ne mpaboa maa me. Ɛwɔ kwan ho. Ɛwɔ kwan ho. Ɛmɛɛma ɛmɛɛma. Ɛna meyɛ nti me mekɔɔ fie na mesan de ne mpaboa no blɛ ne back ɛna ɔgyee me number. Nti ɔgye me number na mewɔ boy a na boy no te pakyi. Nti na boy no yɛ me profile. Na obisaa me sɛ, Maame na boy yɛ me sɛ ɔbɛma me ne no te no? Na ɔno nso sɛ, oh, me nso mewɔ yere so m'ani yɛ dɛn gye wo ho? Na me se, oh, woaka no saa mayɛ dɛn mate. Nti ma ne deɛ ɔne me tete tete mu hɔ ara na ɔno ara bɛka kyerɛɛ me sɛ. Gyina hɔ. Ɔne wo tete tete mu hɔ no saa time no na wo boy. Ɛno bɛyɛ 2 weeks mpo na me ne me boy no so wɔ hɔ nom. Nti na wo double date. My lady mpakyɛw. Ah, mo ate, woka nokorɛ, oh, me se. Ɛnnɛ ɔmo se ɔbaa Deborah ɛne Susana ɛna ɛyɛ adwuma wɔ Heaven Gate hɔ mmaa hostel. Woduru hɔ a wobɛbie room 48 ama wo na wɔde wato mpa no atifi. Wate Abraham baa wahu ntɛm afrɛ wo ama wuro kɔ so ate mmaa kasa. Nti my lady ɛyɛ sɛ mene ntɛm bɛyɛ 3 weeks no na mese pakyini no ɔdɔ bi ani hɔ nti na ɔsɛ meyɛ dɛ megyaa no. Na pakyini no mpakyɛ no ɔno ɔwɔ yere. Mpakyɛ daabi. Na ɔno deɛ ɔni yere. Na ɔni yere. Mmɔ. Nti East Legon no sate sɛ ɔtete sika yɛ dɛn ɛma me. Nti mama lady ɔka kyerɛ me sɛ ne yere no na ɔne ne te no ne yere no ɔmpɛ ne yere no na a reason nti na ɔde wale ɔbaa no a wɔne ne te no nti mema no nyɛ dɛn ɛnwale me. Nti ɔka me kaa sɛ Same wogye di ɔseane Mary Mennɔ Amabo Atema, na wo mmom na meyɛ dɛn? Medɔ wo. Na mebisa no sɛ, Sane. Ɔne no awo? Mepaakyɛw mebisa no sɛ, Ah, na obi a ɔne no awo akora bɛyɛ one year deɛ, wonnɔ no anka ɛdɛ woyɛɛ ne ho adeɛ? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wɔde kan awo akora first born a yɛfrɛ no Joash. Saa akora no maame gyaa no no, saa Amabo Atema na ɛsɔɔ ne mu ma no tetee akora no. Nti akora no nya bɛyɛ 9 years na ɔbɛware no. Na ɔde ahummɔborɔ ayɛ dɛn? Ɛwaree girl no. Ɔdɔ biara yɛ dɛn? Ɛnni wɔn ntam, nti ɔbɛware me. My lady mpakyɛw me so me tɛ ni nti ɛbaa saa me so me gye tuu mu kaa sɛ waware mmienu deɛ na ɔfoforɔ deɛ ɛte aseɛ nti me so mɛ ready sɛ mɛyɛ dɛn mɛware no nti me kaa sɛ Sam Adade Frimpong ɛdeɛ na ɛdi adanseɛ sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛware me. My lady ɔtan bible ɛde too ne tiri so sei ɛtɔɔ Borges oil ɛhwie guu n'apampam kɛse ne ho ɛbɔɔ ne din ka kyerɛ sɛ ɔno no dade na ɔbɔɔ ne kra dagyin sɛ frɛ no Kwadwo ɔno no Kwadwo Sam Adade Frimpong sɛ ɔno no anware me me yɛ agati na sɛ ɔgyae me si akwantemfie a Sɛ Nyankopɔn anom asɛm na ɔkora nnome a ɛwɔ Bible mu nyinaa mmra ne so ne ne mma so. Ɔnnyaa me nsi mu da, my lady. Nti me, ɛmaa me nso menyaa gyidie yɛ dɛn ɛwɔ bɛɛma no mu. Nti ɔyɛɛ sɛ meka sɛ, Same, deɛ woka yi deɛ mate but m'akoma nnye nto mu saa nti san ma me ade foforɔ a mɛgye atum sɛ Same, promise na ɔpromise me yɛ dɛn, ɛyɛ nokorɛ. My lady, mewɔ hɔ ara na Yes! ɛkɔtɔɔ promise ring mmienu wei. Difoɔ, gye kawa no na ɛzame, ɛzame kawa no. Ɔkɔtɔɔ ring mmienu wei, my lady, na ɔde bɛhyɛɛ me. Ɔtɔɔ gold na ɔtɔɔ silver. Na ɔde promise ring bɛhyɛ me. Asɛm a dei no. Nyɛ papa ni bia. Na ɔka kyerɛ me sɛ. Nyapopɔ. Ɛyɛ ne dɔ mu dɔ, ne dɔ mu ka akyire, na kuma mu tɔfe. Ne me. My lady. Ɔde bɛhyɛɛ wo da bɛn? Ɔde bɛhyɛɛ me 14 Vars Day. Vars Day January February yɛ. Mepa kyɛw ante ade kye 15 fo na ɔne me kɔɔ Accra wɔ maame hɔ East Legon. Wɔde wo kɔɔ ne maame hɔ? Mepa kyɛw an. Ɔmaame fɛ no Abena ɛɛ Abena Dida Didi. Maame no so ehuu me no ɔwɔ kama kama gyee me too mu. Nti no ne wɔfrɛ no ɔbɛkɔ UK no ɛne n'ante baako ɛna bra ne first born ɛna ɔmaame na me frɛ wɔn kaa sɛ mama mpakyɛw me ne wɔ nkɔmmɔ. Ɛmaa Samada ɛɛ Samada Frimpong no bɛgyina hɔ bi. Na me ɔyɛ maame no se, Maame adɛn? Me se, O mama mpakyɛw, me meyɛ nɔɔfo ni, but ɔba no ahu me, ɔse ɔwɔ yere, ɔbɛware me aka ne yere ho, but me nso meyɛ nɔɔfo ni nti no megye aware mmienu yɛ dɛn etum, nti dɛ ɔba no si kaa n'asɛm sɛ ɔnnɔ ne yere na ahonu na ɔde ware ne yere no deɛ, me nso medɔ na mepɛ sɛ me ne no yɛ dɛn ɛbɔ bla. Asɛm a maame no bɛka akyerɛ me sɛ, Mary, me na mewoo Sammy Adado Frimpong, wo na ɔse ɔdɔ wo a, Wo deɛ mate wo ne sa menyɛ dɛn ntena sɛ ɛba deɛ ɛde na sɛ ama bɔ atena aka sɛ wɔntumi a wɔnyɛ dɛn wɔnkɔ awale no wɔnya no yɛ dɛn wɔnkɔ na me deɛ me ne maame no yɛ dɛn. Maame no tumi kaa saa asɛm no kyerɛɛ wo? Ei, abaatan binom. Nti maame no kaa saa asɛm kyerɛɛ me no, nna ne deɛ yɛkɔgyaa ne wɔfa no airport no saa yɛ deɛ me ne bra no nya saa baa Kumasi, my lady. Nti yɛtete tete mu ara ne ne nso ɔsɛ asɛ ne ho dodo no, nna mede no ɛna me ne no kɔɔ hospital Asantase Mater dɛ kyerɛ so na saa na yɛ deɛ yɛkyɛ na ma no yɛ deɛ ɛkɔɔ fie. Mefrɛ ma maame sɛ ma ne mbra. My lady, bɛma ne mmerɛ na ma no yɛ dɛn ɛkɔɔyɛ. My lady kasa ne ne yiyɛ mu nso so no, ɛnam sɛ wɔhyehyɛɛ me saa bɔ me maa me awerɛhyɛmu ɛma ɔmaa me nyinaa baa mu no deɛ, na menim sɛ ɔbɛtumi agya me ayɛ dɛn asi hɔ. Nti my lady, sɛbi sɛ na ɔne me da na ɔfa me to nyinaa ka ho. Ɛka kyerɛ me sɛ. Ɔda. Ato deɛ ɛde no aduru hɔ ye ye ye. Sɛbi ɛsɔn wɔfa wo to mu. My lady mpatran. Ɛfa w'anim. Mepatran. Ɔka kyerɛ me meka kyerɛ sɛ sa me saa de no mpo de menyɛ bi da. Ɔka kyerɛ me sɛ me meto ɛdeɛ kyɛn ne yere kyerɛ nti ɔpɛ me to no. Ɔde yi court. Kɔkɔɔ my lady. Kɔkɔɔ. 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 Nana mo. Na agye podua no wadaworo ma. Abirapa to bɔte. Miribodua bɛtwa w'ani so bia. Bɔkɔɔ maladi bɔkɔɔ. Abirapa miribodua bɛtwa w'ani so o. Bɔkɔɔ. Ɛyi. Ɛdeɛ na ɛbɛ wiase yi. My God. Na Mary wo a woyɛ ɔbaa no yɛfa wo to a. na yɛfa w'anim a, wo no woyɛ a wote dɛ ɔto no. My lady, first day no a ɔfaa me to no deɛ mekaa sɛ mehuiɛ na medi torɔ. First day no ɔne me piei nti menom nsa boroeɛ. Fɛ nti adeɛ kye a mekɔ gyina mu sɛ meto mɛhoro m'asɛm mu sɛ meto ɛyɛ me ya. Nti mede me nsa kwan sɛ mekɔ kɔbo no reba. Nti mene mesa no sɛ Same ɛdeɛn na ɛno anadwo ɛsiiɛ. Ɛdeɛn na mogyeɛ Enti ɛno akyi deɛ na kyerɛ sɛ wɔbɔ no. Ɛno no akyi no deɛ, my lady, ɔde Bible saa soɛ kaa ne tiri so ntam ka kyerɛɛ me sɛ, Wonnya me nsu hɔ wɔ saa ade no a wɔde redi me no, agye dɛ owuo na ɛbɛtese me ne no mmienu ntam. Enti wodi ha na wadi ha, Mepa kyɛw, my lady. na wodi to no a sɛdeɛ ɛsɔn ɛyɛ a ɛnte agyanan mma. My lady, mpakyɛw, daabi. Yɛ a na woto no sɛbe kakra bi antɛ hɔ a. Mepa kyɛw, my lady, daabi. Wɔse wo woto ɛdɛ kyɛn ne yere. ahemfie. Ei brɛi allegedly ɔka saa de asɛbi ɛsɔn wɔ no so ankasa yie o. Dr. Mensa aboro me so bra wate na meba yi wɔn home na the way a ne bu afu no yɛama no ahome nsɛm a ɔbɛboro so no bɛdɔɔso. Ei Ɔbarima bi bɛka kyerɛ wo sɛ wɔmpɛ wo ne yere a, nkwadaa mmaayewa, monyɛ very careful. Me me a metia me ku krɛmɛ ntaberefa ɛbo a bɛsɛ wo pɛ. Na ɔka kyerɛ sɛ wɔmpɛ me a, wɔboa wɔpɛ me papa. Meduru fie a me ku weekend wɔbɔ amaneɛ te sɛ akwadaa ne ne maame atu kwan aba. Wɔde esi biara wɔbɔ amaneɛ. Enti sɛ menni takyi ma hɔ na onipa korɔ no wofi sɛ menni hɔ nti wokɔ fii mu a wofii mu koo wobɛwioa so wonkyɛkew nti monyɛ very careful. Wɔmpɛ ne yere, wɔmpɛ ne yere. Obi nwale ne yere bɔdamfoɔ kwa mpanimfoɔ kan. Dr. Mensah. My lady. Enti wosi eh, ɔyɛɛ sɛ ɔbɛware na ɔhyɛ obo nti na woma ne fa wo to. My lady mpatwan. Na woanwe waho eh, wapɔmuden ho Mary. My lady mpatwo ɔma ma awerɛhyɛ mu ɛsate sɛ ɔyɛ me passport nyinaa ma me sɛ ɔde me bɛtu kwan nti papa mu owuo mu nkɔmmɔ ɔne ɔne me na ɛbɔ brɛ no akɔsi awieɛ ɛma ɔmaame mpo frɛ me phone so ne me di nkɔmmɔ nti ɔmaame no nyinaa gye me to my lady nti na me na menim sɛ bɛrima me ne no bɛbɔ bra deɛ adeɛ ɔbɛ Bisa fi mu bɛ, ɔsɛ meyɛ dɛn? Mɛyɛ sɛnea n'ani bɛgye ayɛ dɛn ama no, my lady? Sɛbisɛbi, ɔne me bɛda mpo a na menna hɔ o, ɔma mede me nsa sisi fam sei, my lady, nti sɛ menante mpo a na biribi abɛhyɛ m'ayɛ ase. Ɔma wode wo nsa sisi sɛn? Ɔma Kɔ mede hɔ me no, nsa sisi fam kɔ hɔ, sei. kɔ ha no, memfa nto ne so na yɛnhwɛ ayi no, deɛ ɔyɛ no. Shadrach, momfa nto ne so ma yɛn, evidence base. Nyabotrɛ, ɔma woyɛ sei, wɔfa wo nto mpa so. Ɛyɛ nkurɔfoɔ ma mmaayewa mo nhunu amane daa mu asonwa nim ɔma wansɔ akonnwa mu Mary ɔma wosɔ akonnwa mu a wɔn esisi fam ɔyɛ sei sei na wɔde na wɔde afa w'akyi ei nkurɔfoɔ ma mmaayewa ehunu amane odiifoɔ mmaa wa abɛɛyɛ nneɛma wɔ dan mu o na wayɛ ne nyinaa ama no. Sɛ ɔbɛwale wo nti. Na saa tam a ɔkeka saa na ne yere ne wɛn? Na ne yere ne wɔ hɔ my lady. Ɔmaame ne maame gye to mu sɛ. Ei abaatan bi nom. Ɔbaa no ɔbɛwale na abusuafoɔ no bi nte aseɛ. Nti sɛ ne ba no sɛ ɔdɔ me na sɛ ebia ne yere panyin no mpene a ɔbɛgyae awale a ɔnyae nkɔ. Ɛyɛ dɛn na yɛse eh, maame no sɛ deɛ nti ɔma ne ba no nware wo ne sɛ woyɛ oduro ɛkɔmaa wo kora no ma wo kora no hu sɛ wo ne eh, boy no na ɛwɔ hɔ adɛn na woyɛ saa? My lady mpakyɛw, me ne no tenaa bɛyɛ 9 months. Afei na girl no, boy no adamfo masɔ ɔno na ɛyɛ adwuma. Nti wotumi sɛ masɔ no ka biribi kyerɛɛ me kora no. Nti afei sɛ ɛdeɛ ɛda hɔ a na girl no frɛ no ɔti ɔtiatia bɛrima no ɔdidi bɛrima no atam. Na meka kyerɛ bɛrima no sɛ ne deɛ wɔ hɔ ɔma no nyɛ dɛ ɛnhu because wo so wobɛware mmienu. Sɛ wobɛware mmienu deɛ a wo maame agye atum na sɛ abusuafoɔ nim deɛ ɔsɛ ɔma ɔbaa no so yɛ dɛ ɛyɛ aware na wanyɛ dɛ wansuspect wo bio. Ɛna ɔno aka kyerɛ me sɛ ne me menyɛ audio ɛnka me feelings nyɛ dɛ ɛnkyerɛ me kora no na bɛ saa na bɛrima no kaeɛ. Na so yɛ audio no? Mepa kyerɛ ma Ɛka sɛn? Ma ne me meka kyerɛ ne sɛ awale a ɔte aseɛ no ɛnyɛ anigye na ahummɔborɔ na bɛrima no deɛ ɛde waree no sɛ ɔhwɛ Joash maa no no nti na bɛrima no waree na bɛrima no ni dɔ biara ɛde ɛde ma no so ɔsɛ meboa a ɔmbisa bɛrima no a ɔne ne tene my lady. Ɛma abusuafoɔ no si ho nkonnwa ma bɛrima no gye to mu sɛ ampa ɔno na ma meyɛ audio no na deɛ meka nyɛ nokorɛ. Ɛyɛ adade firi mpɔn yi. Mepa kyɛw, my lady. Na ɛdɛn na afei de awadeɛ no ama so? My lady, mepa kyɛw, mmerɛ kakra mu ɔso ɔyare yi. Ɛna ɔfrɛ lady bi wɔ yɛ hɔnom, agric hɔnom. Na afei ɔkɔ a mefrɛ no anaasɛ ɔmfa me kɔ. Ɛsate yɛ so na ɔwɔ me hɔnom a mekora no frɛ no anaasɛ ɔno mekora no ko. Ɔkɔ akora nso ɔmo nso mefrɛ no asɛ ɔne me yɛ dɛn ɛyɛ basabasa. Ɛna meka kyerɛ sister bi wɔ korɔma sɛ ɔpam maa deɛ Mercy. Ɛna Mercy se Mary Same se n'akoma no wonni abotre nti ɔyɛ a na ɔmpɛ sɛ ɔne wo bɛka. Same se Same saa. My lady ɛnde na nsɛm a ɛfiri saa case no baeɛ madwirabu nyinaa bɛpiepie mu. Ɛma me meka kyerɛ Same sɛ sɛ woyare na sɛ ɔntumi ne me kasa sɛ ɔtumi ne mmaa foforɔ kasa ɛka nsɛm kyerɛ wɔn deɛ ɛno nso mafrɛ nsuo deɛ de bɔ wo dua. Ma my lady ɔba me. Tu bɔ ne dua. Mepa kyɛw, my lady. Wode nsuo bɛn? Mede antoa ne takyim abokyerewa. Ɛde bɔ ɔbla yi dua. Mepa kyɛw, my lady. Yo. Ɛna. Ntere ntere ayi. Ei, mmarima, mo se mo pɛ. Mary. My lady. Ɛna ɔde bɔ ɛnti sɛ nyinaa hyehyɛ woɔ. Eti sɛ yɛ dɛn na afei deɛ wɔso ɔhyɛ wo bɔ no wɔnwale obi ewu. My lady, mepa kyɛw, bɛyɛ 2 weeks ni na ɔka kyerɛ me sɛ Nyame afrɛ no ɔkɔyɛ Nyame adwuma. Wakɔdi sɔfo. Ah, ɔsɛ afei na ɔbɛkɔ Bible school nti Nyame afrɛ no sɛ ohun adeɛ nti ɔpɛ sɛ wɔyɛ sɔfo nti aware mmienu no ɛmma so na ɔpapa mpo aka akyerɛ no sɛ ɛma no nware tani na meme yɛ tani na ɔkɔɔ meme kurom okunsu Nyame adom yɛyɛ ahiafoɔ asefoɔ nti na ɔpapa so ɔmpene ma no nware ohiafoɔ. Brɛ yi. Mepa kyɛn. Enti seesei no wo ne ne tena dii sɛn? One year more ni. Enti wo deɛ na akɔdi ne hɔ? Me 4,000 akɔdi ne hɔ nom. Wasa atwi adi nso condemn sa abɛgye Mepa sika. kyɛn. Enti ɛdeɛ na wopɛ sɛ ɔyɛ ma wo? My lady, mepa kyɛw, bɔhyɛ a wɔhyɛ me ɔsɛ ɔbɛware me ɔde me tu kwan sɛ awale no amma so no sɛ wɔde me turu mu deɛ a akwantuo no deɛ ɔsɛ ɔde me tu m'asɛm tiawa. Ɔhyɛ wo bɔ sɛ ɔbɛwale wo. Mepa kyɛw, my lady. Na kawa no tɔn prɛko a mmienu o. Mepa kyɛw, my lady. Ei, Awurade Nyankopɔn. IBJ wanya no. Yɛne no akasa, wagye peneɛ sɛ ɔne yɛ bɛkasa. Baabi ne din no koraa de sɛn? Samuel Adade Frimpong. Samuel Adade Frimpong, yɛsɛ woyɛ contractor, wosisi adan, wosan yɛ mpaboa, wowɔ East Legon. No maame din de sɛn? Abena dida aba East Legon ɛde a wɔde frɛ nipa yɛ Kapito na ɛsɛ sɛ ame ne wo kasa yi wɔwɔ Adan Technical Senior High School ɛreyɛ adwuma. Ɛwɔ Adan. Obi a onim aberanteɛ no bi anka nkyerɛ ne sɛ asɛm wei yɛnka sɛ deɛ sister yi ka no nyinaa yɛ nokorɛ. Yɛma no up to Monday wo pictures, wo videos a wobɔ wo ho dua ne nyinaa gu akwadaa yi phone so kura yɛn. Yɛma wo benefit of the doubt. Ɛkwan a wode no afa so no compensate no. Tiatiatiatiatia. Ɔse wo ka kyerɛ ne sɛ ɔwɔ wowɔ yere. Wɔgye tom because ɔyɛ ɔyɛ not na ɔmo awaleɛ ntɔsoɔ no wɔn pene so ɛna wogyee ne tom mu sɛ nea mɛwale wo ɛdidi ne tunu mu ate abɔ mu asese ada ne trials no wɔn na wɔmfa nkɔ hɔ ɛti compensate no wɔso woka kyerɛ sɛ ɔde bɛtɔ bɛ IB gyafrɛ wagye atom sɛ afei deɛ ɔbɛwale no sister ɔto anya deɛ awadeɛ no ɔbɛwale. My lady, menware biom awale deɛ menware biom. Compensate no yɛntie wo anum asɛm yɛatie ne deɛ yɛntie wo deɛ ma yɛnte wo nka na nhyehyɛe bi a ɛwɔ hɔ no na asomdwe mmra wo nso wokɔdi sɔfo no ɛsɛ yɛbie w'ani a na ɔno nso nkɔ na mmom me ba ma wɔanya wasuadeɛ bɛrima bi bɛdaadaa wo sɛ mempɛ me yere a be very careful. Na obi ampɛ ne yere bɔdamfoɔ kwa. Mr. Champon. Deɛ nso asɛm mu ntwa so o. Ne maame no yɛpɛ wo ɛ Mary wɔ ne maame ne number. Pɛma yɛ adwo ada maame no yɛbɛfrɛ no. Kɔs maame no yɛbɛka kyerɛ ne pere sɛ w'ani abere nso wanhwɛ yi a wobɛbɔ ne ba no dua ku na to no atwene. Papa mama menya asɛm no nkyɛ da. Wofa nkyɛn. Because me bɛ tv so me system nyinaa ka sɛ mesɛe me daakye mama bɛ asɛm no yɛ wo nti mama nti baabi a ɔmaame ne n'abusuafoɔ wɔ bia no so ɔma ɔma nyɛ adeɛ a mekra bɛtɔ me yam ama ma ɔmaame ne ntoma bɛbɔ ne yam me menya nkyɛ da sɛ mebɛtena tv so asɛm abrabɔ. Mmɔ mmɔ abusua yɛhyɛ mo bɔ saa asɛm wei ho. Yɛbɛdu dwoada yɛbɛhu ne poma siberɛ.